ye dikan ahye mobo se bibi biara efa kwahu hu se ye yamane se eye yamamre kwan ya yefa so eye omonoma ye bema yahwefo ehuni ekoso ewo kwahu na oba kwahu a ade ba akwa ewo ha aima ha eye nika esa eye se omonsa ase dodo no a ewo aframaja meka aframaja eye kwahu Afram Plains ene ya bepie mu ewa ha na woba Kwahu Afram Plains a meka se enkrotu a enkrotu edunsia ewo Kwahu ensa ase so no aframaja ha no ni anasase baako eso pa eye Bukuruwa enti ene ye ne ohene popra owo ho eye Nana Opoku Obeng Tano II anamon aba Kwahu eye Afram Plains ya behwe ne nsase bebie free eni bebie ekoka na yama etiefo ne ahwefo ehuni ekoso ewo eye Kwahu ana yeka Kwahu Bukuruwa eye kro bi a meka se eye kro a titikro a anka ye abene efri ho a meka se no ni kro a enyimpa na wo hwe abakwasemu a Kwahu Bukuruwa eba ya nsana obroni be chechire eye USA eye United States of America enu ntino eye ade enei Kwahu fododo no a kasa omode omunsasi omobo esi omobo ekase eye Kwahu anyin anase Kwahu Bukuruwa anyin si America nanso ene hwe ba bia America akudu enu nti enei omo ehwe kwan omba fa so na omo so etimi ama eye Kwahu Bukuruwa etimi akọ nanim nti enei ye ne ohene popra owo ho eye Nana Opoku Obeng Tano a otoso mienu etu anamon eba ne nsase no so na wabesra ne nsase na ansrahwe na oba no se enam yensa ena waba ensrahwe yebeka se ene no eya arrival na amane ene amamre ewom yebesua ade se uye obi a uye oti amanone na uwo Kwahu Bukuruwa wahu bebi a wasase edifiri na ekopem ewo Kwahu Afram Plains ya esanse yehwemu a ono na nasase so pa enti di yachi na hweye bibi biara efa Kwahu Bukuruwa hu amane ene amamre no yebema mo huni nina na ya mo wahu se Kwahu wo hoi ye wade a oye esanse enei yebetimi de yensa esi yebu akase Kwahu asase ene fidi Ghana esanse Kwahu Afram Plains eye the food basket of the country medas yo Nana Bukuruwa pani chama pani kasane se ya bedru enti onse nananom se ye pese ye chia se kwanda ho a e kwanda ho dana na mara roma ni di obu na ni di ye ba to mane ye ho na mama ni achire Some of the community farm, near the apples. And then they can or therefore trying to call us or train any other thing. And now I need to like a sea money. Now, so or therefore, your friends say, Japan has no Amamre ni amani ya Dang. So kwenda ha. Yo. Dang. Anachami. Mesampa. Yo. Nasana. Bema ko ni. Wetem na to unifa. Continue akwa. To therefore. Sadi na atakora. Ehina kasa. Dang. Yesampa. Mesampa. Sana na. Dang.
this year. Nana Obeng Opoku Tano. What's the name of Yano? I need that. Or see what bands are here. I want to say, I want to say so. What is Anmo? I'm a water baba. Go deep at the Panya Crabber show. I'm going to go baby or because I'm a sample and see what I'm going to do. Let us man pass over. Mama pass over. Mama pass over. Nana hey. I need you to see any Obey how Bakwaba. I can be about Sicilia. Then another baby. Nana and I'm the kind of Mumana Babao. I'm one in Cock. Come on, you. Obi also enkasa. I just mama answer. Thank you. Dang! Incredible! Obi enkasa. Ana Korean dia. Dang! Dang! Obi enkasa. Obi enkasa. Enenso yatumi atu anamon abeduru ha yesese se yebeba ha akyere na ne ena nhyehyɛ no so awie pɛyɛ sɛ musmose modagye na motwen a besisa abre mehwɛ benkum ne nifa ɛdɔm a mehu wɔ ha yi ya akɔkyɛn bukuruwa kuro no kra sɛ ɛdahunu ya bodwa ne nipa bebre abase menim sɛ yɛn wɔ ha yi a yɛ bukuruwa fo yɛn ya de hye na sɛ onye bukuruwa ni kura no a wote ha de na woka bukuruwa ho enti ne di kan medamase kuro bi wɔ hɔ a wura mu a na bɛhwɛ na entokwa asomdwe ni hɔ maintain saa wɔ ha de sɛ wɔ ha kra abi akakra bi na mɛhyɛ mu nkran sɛ montra se asomdwe mu na obia pa a wodi wɔ ha no woni na asomdwe mu de mɛsrɛ mo bio ne sɛ momma yɛnhu sɛ yɛne bukuruwa ɛyɛ abusua baako yɛn bibia yɛyɛ no ntitimu enim yɛn susu yɛ nyinaa ɛyɛ yɛne bukuruwa nsusu yɛ baako enti da bia no mo yɛ bibia mo twamoni ɛso ahwɛ bukuruwa obi bibi kyerɛ so a ɛma ne nhyɛ wo so bɔmɔden woni mpanimfoɔ ka na anwie pɛyɛ a bra bukuruwa ɛmoa bi a wɔ hɔ no yɛso yɛde bɛboa mo na mabɛi sɛ
sɛdeɛ nana kaeɛ no mɛma me nan ayɛ ntiantia wɔ ha na yɛne mu nyinaa akyekyere kuro yi na sɛbe abɛyɛ kuro a ɛfɛ yie ɛwɔ aframnya ha na wohwɛ a ɛno ne kuro a Bukuruwa kuro a ɛdi kan ɛwɔ aframnya ha ɛno nti sɛdeɛ ɛte biara no momma yɛn biribia yɛyɛ yɛnka yɛn ho mmom yɛnsiesie kuro yi ahonedie ɛho ɛnhia yɛn na obiara pie ha a wɔho sɛ wɔapie kuro a ɛɛfɛ mu yɛtia yie ɛyɛ district assembly no ɛbɛn yɛn wɔ ha ɛnti biribia assembly no yɛ a ɛbɛboa yɛn no yɛso yɛmfa yɛn ho ɛnhyɛm na ne nyinaa no ɛbɛma yɛasetena so atu mpɔn menim sɛ aban wɔ nhyehyɛeɛ ahodoɔ bebree a sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden a ɛbɛboa yɛn ama ohia so ase atu ankɔkoraa no a ɛbɛbrɛ ase ɛnti mɛsrɛ ma yɛntena ase din ɛnsu ngu yɛyam na deɛ ɛkɔ so biara no yɛmfa yɛn ho ɛnhyɛm yie bigye sɛ nneɛma bebree akɔ so ɛwɔ Bukuruwa ɛne Kwauman mu deɛ mɛka ahyɛ mu nyinaa nkura ne sɛ mama aba mu emu agye Nyankopɔn ɛne nsamanfoɔ wɔn bɛko yɛ ko ama yɛn ɛno nti ma obi nna ɛnka sɛ yɛabrɛgu mommrɛ ngu da biara da ɛduru mmere bi no Israel kɔ nkoaso mu mmerɛ pa mu no ɔmo san ɛba ɛbɛkyekyere kuro no ama no ɛbɛyɛ kuro kɛseɛ ɛnti nananom me ne me mpanimfoɔ yɛhyɛ mobɔ sɛ mmoa bi a ɛwɔ hɔ a ɛsɛ yɛde boa mu no yɛbɛyɛ ama asomdwie so aba mo asetena mu mpuntuo aba mo asetena mu na obiara dwumadie bi a wɔdi wɔ ha no akɔyie ama mo nana gyase wo ne ɔmpani bɛda mo ase bebree adwuma no ɛɛden nanso mode mo ho abɔ afɔreɛ ayɛ bebree yɛnim deɛ ɛkɔ so wɔ dede so mpanimfoɔ so ɛtoato adwene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa de nneɛma ɛbɛtoto yie ama dede so afa ne ntoma pa so afira bɛda mo ase na m'ani sɔ ɛnɛ yɛba na yɛkɔyɛ amammerɛ mehwɛ sɛ papa kramu ɛhyɛ ne kyɛ na wɔdi mu bi ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ yɛte yie momma yɛnkɔ so ɛntena ne yie saa bɛda mo ase
ye de sia yen ye de ani aso ye nam kwan so ba nyina de ye hu no e kire se ampa ye ne montem ewo ayonkofa a ye papa so na sede na naka ye no me de me beduru ha me ho adwiri me yie na besan abonana me te so kan donko krom number 1 enso me de minim se efre no atakra e bona baso wo adifefa wa ye asi hei kane preko pese abo Bukuruwa atraye senne ye wo ahemfie te se ya na ye anigesem kese itinana Bukuruwa man anipa man nyina dawase se yede adwuma no hye won sawa ma yenim so anwase sesei yenam ne duru ha yeni baabi a yebema ne afa ti asada kese ne yede ma biji se aye adesua de kese amayen yesu yakoi ya wanamon bia yesu yebetu enti yedawase de etoso bio gise from ha dwuma no enne niema akoso nyina no enafom na me fane se benfie aduonu be enumni niema mo afamu no esoyie beko yesibia akodi ncho anase akodi nkuguo na binu bose na musumu hu dia monye na konti aka bebre na mgise otwedi ampon sede ebinu kan se okun ye adonyankopon okun no se bi na meso meka se ekunu eda ho ne adonyankopon okun se samanfo so beboa yen na die omode omumoja omadaaje epreye na duru baabi na obidi ne nyansa eye se obeje yensam no me de enye enene da dikan ye biasi na asan asesa adunyankopon be kire ne tumi ama eko a adaye nim no yakodi nkunim na yede asida so ama twedi ampon yebeda mo asibebre na sede mo hwe kuru so a beduru sabre mesre se mo nkoso sa na de mepene se mo a ngosum Bukuruwa nyina mo baka mo abom etomre bia ade ba ko na mienu ntinti ase ma moma yentra odomu na yenhu se yewura ye baako ne de akosum okoman enti de ye bia se eye ahia tuo sase bi no bi beka na onti ase o monhwe na ni nyina no monsiesie na montra bia koye na bigidi se de yehu ne nei Bukuruwa be sorry bio okoman be sorry bio enti moma nyina emmo ya hoso na yimbi bia yeye no yemma bia ko yeso emram mesre nananum aka nyina se Bukuruwa japade eye mo japade Bukuruwa ewo bibia eye nyina adia mo hwe so sede eye mo amodia na yankura ne yie bibia enko yie mo ma yasonte na yeso yemeboa mo adwuma no so ekon no so enne yenuanom bi yasoma won kofodua ana montutuo no adia na besre
sɛ momma yɛnka yɛn ho mmom nana som sɛ akyea me hene anaasɛ kyea me wɔ ha mɛma ne de nkra no akɔ sɛ mo nyinaa monhwɛ na monka mmom na yɛmfa mmɛsom Bukuruwa na Bukuruwa ɛnsan ɛnsɔre bio nansan yɛda buku bi adi ɛyɛ Kwahu State book na hwɛ Bukuruwa bakɔsɛm a maka na mesan aka bio yɛkyekyere Bukuruwa ansa na ɔman United States of America yɛkyekyere saa state no ɛno nti no sɛ yɛhwɛ deɛ ɔmo so akɔduru a na yɛsɛ yɛ so yɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛpagya yɛn ho so na yɛpagya ɔkɔɔman yɛde ɛkɔsom ɔkɔw nti mɛsrɛ sɛ momma yɛnyere yɛn ho na yɛmfa biako yɛ ɛso ɛmmoa ɛkyekyere yɛn kuro bɛda mo ase bio ɛbaa yɛntee bɔne bi yɛntee sɛ ntɔkwa bi wɔ baabi ɛno ɛyɛ adesuadeɛ kɛseɛ ma yɛ nyinaa sɛ ahɔhoɔ bebree wɔ kuro yi mu ɔmo ne yɛ abɛtena yɛmfa wɔn sɛ yɛn nuanom yɛmfa wɔn sɛ yɛabusua na yɛn sosɔsosɔ yɛn ho nsa na yɛmfa nkyekyere yɛn man yi yɛmfa mɛsom ɔkɔɔman na yɛn nyinaa ɛntena ase asomdwie mu